abusiafo twedi ampon Nyankopon asan ayeyadom na wotwe akọ apro asan abeto yembiom kwata mu nyina yadusua yade brew no yehwe Azaya enhoma no na wotwe mu ye wadusua etoso enan ose the hard way anase okwan a edin yede mu mpensempensem no ede bebrew sisia calamity or how I would do na beba Israel for so yada ye ni kohwe odinfo a waka say onko ware dwamamoni a onko ware no nyame se ye no unconditionally agape love ewiasin o do wa na nani te ho yada u bossa for the bonu ma bosom no enye onu nyame na wo Omande hye akristofo babi biara waso egusu a wo hwe yema wakwaba na afi so yede enchia esronko edifri yan agenkwapa Yesu Kristo enchen edema munyina Onyankopon so enhiramu se de biara da mode mo fidie edito London Ghana memenda akwanyofo Sabbath school enafe chosemu mpensemu kwata mu nyinara ye ne wo esua Azaya enhoma no ye wo adusua etoso enan yadusua na tifia asam no ose the hard way anasa okwan a edin ansa na edi mu mpensempensemu no bebro no meyenkutie nwom emfri London Ghana memenda akwanfo singing man fo nchen na eba edi mu mpensempensemu ebesomso Masida tumbeyete na asa Maye tumbeyete na asa Ata Yesu ya mami dosu gaga Ne tumbeyete na asa Masida tumbeyete na asa Maye tumbeyete na asa Ata Yesu ya mami Oga mongyo ejumbeyete na asa Namitasi Tosida Odasudi Oye mami Oka masema Okebete nasa Ejumbeyete na asa Ata Yesu ye mami Tosu Oga mongyo ejumbeyete na asa Namitasi Odasudi Oye mami Oka masema Okebete nasa Ejumbeyete na asa Ata Yesu ya mami Tosu Oga mongyo ejumbeyete na asa Masida jumbeyete nasa Maye jumbeyete naso Adia Yesu ya mami dosu Mi jumbeyete nasa Masida jumbeyete naso Oh maye jumbeyete naso Adia waya maminu Ijumbeyete nasa Yami chasi Odasudi hintile jasu Oye bebre Okama sembo kumi kumami Ijumbeyete naso Adia waya maminu Ijumbeyete nasa Yami chasi Tasida Odasu
nação, oh nação, olha mamio, olha mitasi, mitasida, olha sukini, oye mamida, nunca mete nação, oh nação, olha mamio. Yada London Ghana memenda kwanwe for singing band for ase wo nyoma omode abreye twedi amponyame adomunti sambre mi wo abegwafo miensa ewo menchen a omoba beboa na ye de adusua yi mu empensempense mu ede abremo mediane Bismarck mensa ene mi wo yenua peni Samuel Ajay ewo menchen ha ne Samuel Ajay so de odo abebo do mu a obeboa Samuel Ajay timi ene yenyesa adusua yi pa ne na twedi amponyankopon sa de na ba be kam ho openi Samuel yamo akwa great that's it waba na me bought trana me call auntie Lucy Owusu Dakwa and sana nyina friend Mama Lu yeah ma wakwaba and so yeah that was say and so aba say yemfa sadison infamre ya chiefo na me bought tra Mama Lu na fe me call Elder Hansen Asamoah ono so na ete eto no Elder Hansen yeah ma wakwaba. Yeah. Great. Medamu nyina asese enen so modi odo abebo odomo. Yemfa iti enu yedisuan mu na ansa na no ma mema Samuel Ajay emo empire entu adisuan nche obadiensa. Wonyame tumfo omada wase akwanya yesianya sem prempremu yebe dosodoso hunsemu yesre hon konkron so meka ye hu na omoaye na mra ye ne atiefo nyina yebe suan ho adi no yenye munti asie famo ye mbra wona sembo ni wiase mu adisuan sisi entetenen entwan ma ye to sumenu no na so pie won munyamu a obetie nyina se fata eda wase se wetie Yesu udi munti amen great medabase yenhwe yen adisuan mo na kwasem ne se agidifo sa adisuan a yesuan se unyanti ya na sa fe na wuti a ebe good se obehya se na watie free the first lesson no ni nyina e wo Facebook na fe esan wo YouTube oko YouTube na obo London Ghana SDA Church Sabbath School ebe yi ama wahwe sa na Facebook nso sa wonya adaje na wo hya se na wo hwe lesson 1 lesson 2 no sa bepim sambre ebe mo ate adusua na se pa yi sa se azaya nwoma no ehia se obenya abotre na fe wasua na watimi ate ase pa ye hye adusua na se no ehu identity crisis na Israel for no su no omayira no nyame a ewo so ombesom no omase nanka ewo se omosom nyankopon sane wotete wo mo nanso time omani bie ewo so omosom nyankopon no mom no omayira omo identity omusu no omayira no yehu nsunsanso na fi omaka nifu ananka ewo so omo so betwe omo de bre nyankopon so eye oze anso no so baaye no ne de obese no kra yehu na wieye kwata eye no ni se ni wu esi eye enu achi na fi ne ba Ahaz nso ababedi ade Ahaz nso just last week yehu alliance a woni Syria for akwakonya no nso ehunsunsanso abanti eno na ye toaso enti na make sese wutimi hwe adusua no from the starting na ebeboa no watimi ehuni nidi so se ne ebeboa ma ye nyina yatimi ate ase di Ahaz adusua no okoye alliance no ehunsunsanso no na Samri yet was until you shall last week addition. I say we are say etitia pansam when your world is falling apart. In fact, na Ahaz nim se ne nsunsan so anase ni we are say etitia pansam until okoya si alliance. In fact, we know just say kra alliance ne afide ayebojo kra say kra ni we are na benya tete apansam kra. E no na sa na otwi mu
ye ba ba hwenti ye behwe prophecies awodo nkomhye awodo a ebaye abra wo po onyankopon akwankyere eno nyina antino maboafo no aye krado ye nhwe ye nka abosam no nka abosam no ye befa free Isaiah womanecheye nwotwe yimu du enson mekan brofo na fe mamalu akano ye nkasa nimu amayen o say I will wait on the Lord who hides his face from the house of Jacob, and I will hope in him. Amen. Amen. Great. I'm sure you nyame asem. Na me twen Awurade a oyi nani hinta Jacob fie no. Na mani da ne so. Isaiah 3:8. Amen. Amen. Great. Into the measure say na mako the handsome ho. The handsome last week ye twaso from last week ye hu Ahaz alliance okoye ye nsunso a ene kokobo a Isaiah e de kobo no nyina na fe wantie na fe hu nsunso no eba. Now, and the yenhwe Isaiah chapter 7 no from 14 to 16. Isaiah ka assembi ewo prophecy bi wo ho nkomhye bi wo ho yenhwe se betimi atesa nkomhye yi asea Isaiah chapter 7 14 to 16 Mumu yentie nyame asem enti Awurade no ara be ma mo nsankyerene hwe ababa bi benyinsan awo obabani na wato ne din Emmanuel nufuso eni srade eni ewo ena wobedie bra wo hunu bone na wochire na papa ena ofa no na abema no enye hu bone chire ene papa fa no asase a wosuro na hemfo baanu anim no ebeye amanfo. Amen. Amen. Great. Until whom said last week the pim ha pepepe and I try say a betray and ye may be a say or honum fa na a handsome crumpun and or person or tressa and yamanasati say a chassis beyond from this week. Continue opening Hansen san comshe way ye betray say. Medase na working so ye denchia ema obi a wotie yen e wo wiase nyina sene o kan ye no ye hwe Isaiah odifo a wonyame eyi no wo samre no mu se onfa anidaso emre ne manfo se wo hwe nkaibosem no amfa mfiri nkaibosem no na ye ntiase nkaibosem no say I will wait on the Lord who hides his face from the house of Jacob and I will hope in him. House of Jacob no so Isaiah no wo mu bio onyame a wayi na ni free house of Jacob and as Jacob fears you know or sin mu and ordinary that so ne beba and I sign back nkayesem na mu na wo hwe sa prophecy ya or ma ye ewo near mama Luke kan ye ya or say na obabunu benyensen na watu ni din Emmanuel so na ni din Emmanuel no or the bibi to aso or say na obedi nufuso ene ewo na ansa na akpofra no ebetimi kura aka say papa ana maame obehu kasa no in the first place o say ha no nkura na kasa na wi ase nkura bi e kasa o de mama ana daddy ene sha say depending on baby omo wo no ebi ka papa ebi nso ka mama di say obetimi aka papa ana maame ana obehu kasa no na ahemfu mienu a e has suro ntia ama okoye alliance no na che say sa ahemfu no kra mo afiri ase nti na na kire sen na kire ne say last week ye kire mu say Emmanuel no ne immediate fulfillment no Bible no an sheda an kire mu say eba mu say ye wo abofra bi a ye to ni din Emmanuel speculation ye ya na ye speculate say ene bia na Isaiah mba no bia na original ho maaye ana se bia na Hezekiah fi say has free ho no ne ba na otoa so Hezekiah ye nyina so nim say Hezekiah so e de oman no eba onyankopon chen that is immediate and last week me say kire mu say prophecy bia na wo masa amre no na e two meanings. The first one is immediate context no mu no emre kro no mu wo no ene biaye kro no na mbom the other meaning no deeper meaning no ekọ beyond baby no mu wo no ekọ akiri enti Emmanuel ye nyina ni mu say Gabriel akiri mu say eye Yesu Kristo Matthew chapter 1 verse 23 na ababa wan benyensen na watu ni din Emmanuel na asikire ni say onyankopon ene ye wo ho nti na mamu ene Yesu na mbom ohwe sa prophecy no yenhwe immediate one ye mfa nko the extended one immediate one no abofra kro no a mysterious child yanse ankire mu bi abofra kro
na mmom no sɛ wohwɛ prophecy no mamu a yɛbɛtumi ahu ɛwɔ second Kings 15:29 and 30. That's right. Na ɔhene no ɔyɛ ɔhene a yɛfrɛ no Tiglath-Pileser yeah. the third ade a ɔkɔyɛɛ no okukum ahemfo no a mienu no ne ɔmo yɛ alliance na mpa na afei nso ɔtoa so ɛkɔfa Damascus ɛne Syria fo no nyinaa no mum na ɔhye ɔmo ase ɛde ɔmo kɔ no mum fam. Now ne mamu no sɛ yɛhwɛ a time wa Isaiah ɛyɛ prophecy no na yɛ 734 BC. That's right. So na nea ɔyɛɛ ne nyinaa no 733 BC ɛkɔ 732 BC no na nkɔmhyɛ na bamu dada sa enti abɔfra no sɛ ɔbɛtumi anya 1.5 years anaasɛ 2 years aka sɛ papa ana maame no na ne Isaiah kaeɛ no abam enti for the time no koraa deɛ na ɛyɛ so quick but yɛmfa mmerɛ the ultimate mmamu no ɔsɛ na abɔfra no obɛdi curds and honey efusuo ɛne wɔ nea na ɛkyerɛ ne sɛ saa berɛ no so no na nufusuo ɛne wɔ sɛ obi ka sɛ moduane awudi ayɛ nufusuo ne wɔ a na ɔmo nufusuo no ɛyɛ ɛmoa nantwie ɛne ɛdwan anaasɛ mmirekyire nufusuo enti na yɛfrɛ no the food for the nomads nnuane a ahiafoɔ ɛna edie enti nea na ɔsɛ abɔfra no na aduane obedi ne kyerɛ sɛ esan ntokwa ɔkon na ebesie ne nti no na ɛhɔ nyinaa no aduane ho bɛyɛ den nkyɛ sɛ mmamu no kyerɛ sɛ abɔfra no ankasa na aduane obedie no but sɛ yɛde extend to Yesu Kristo ne fulfillment no a yɛka ho asɛm no a ne fusuo ne wɔ no egyina hɔ ma deɛn emra a Bible prophecy prophecy about John the Baptist no so Elizabeth ɔyɛ no ɔsɛ saa abɔfra yi na aduane obedi yɛ wild honey ɛne locust ɛwɔ ɛsrɛ so ne ntia na obedi saa aduane no ɛyɛ Israel for pen so emra na ɔde ɔmo free Misraim ɛkɔ Canaan no Onyankopɔn sɛ suma nipa dumienu na wɔn akwansrafo na ɔmo nkɔhwɛ asase no mra sɛ mo kae Caleb ɛne Joshua nkwa ne ka sɛ asase no ɛso nnuane ɛyɛ kama na enufusuo ɛne wɔ efiri so ba the meaning of that nufusuo ne wɔ no ɛnyɛ nea na ɛyɛ ɛkɔm deɛ ni bia enti Yesu deɛ na ɔde gyina hɔ ama ne sɛ ɛyɛ blessing. Whenever you hear nufusuo any war in this context no you say Yesu edi nhyira a esombo efiri osoro na eba enu nti na Christmas carols ni bi ni say joy to the world Yesu Kristo maya oba no na ode ani gye na eba enti the prophecy got its fulfillment in the time say ni Nyankopɔn kan no pe eno kire yen say agidifo say wo fa kire semi a your friend the written word no a the written word no eye kire a ya kira to ho e de yen kɔ the living word a oye Emmanuel no a oba say Yesu Kristo no now ne ho nsɛm na ya kire no wo kire semi mu say ni Onyankopɔn kan no pe no e di so no eba mu adofo no eye asɛm a yetimi de ye ho to so say Bible na ka say yedi wanyame anim na obeko ama wo a Exodus 14:14 or say na Onyankopɔn say obeko ama mo na mo de munye den munye din God will always fight but say nipa ye benya adagye pa de aye din ti say ne oka kire ehas no nyasem ketua nti adofo no yɛmfa yɛ ho nto nyame asɛm so nkaebɔsɛm no mesin atimu biem ɛna bɛboa ya me yate ase yi nkaebɔsɛm no say I will wait on the Lord ni nyame aka bia no ebebem sɛnea onam Isaiah so kan yɛ eba mu no in its entirety no who hides his face from the house of Jacob ni nti or hiding his face from house of Jacob ne say na Jacob fi aye bɔne atia no ɔmo tie atua na mum Isaiah de o say me de metwen sa awurade nanim na menya ne mu ani da so eno nti me gidi sɛ sa prophecy no mamu no eboa yɛ ma yɛte onyame ase sɛ nea waka bia obɛyɛ enti ma emprepare ho enkoyɛ alliance ne obonsam na obonsam ni ade papa bia ma ho ti sɛ nea na Tiglath-Pileser
the third only at the papa bia Emma Judaman then so achedia de command nti oje ye na ekiri osan be say o mo san obonsam o de ko ya alliance o de be yo. Great. Me da say we de wanyamre adoso mu pa ye ama me da say pa na moma ye nkoyanim. So wo hwe Isaiah 7:17-25 a kire calamity or how wodo a na beba Israel for so instead of because of alliance or koye no ene be see one spiritual growth one huhum nyine ene me be see beba Israel for so no but yenkwa kan bibi e wo 2 Chronicles chapter 28 20-25 no na yenhwe e bono tofa ade de to Ahaz na fi yenhwe ade betimi asua afri ehono ti say mama lu why crowd 2 Chronicles 28:20-25 na ho hia abremu no ohene Ahaz no ara ko so fom awurade na wobo afode ma Damasco anyame a woka no guye no na woka se Syria hemfo no anyame na woboa wonti won na mebo won afode na oboa me enso won na oyeye ono ene Israel nyina entin esuntidua ono ye Israel nyina esuntidua amen apem to aso kopim 25 no na Ahaz boaboa Nyankopon efie enwene ano na wotwitwa Nyankopon fie enwene no emu na wototo awurade fie apono no emu na wosisi aforibuchia Jerusalem antwea nyinaa so na woyɛ sonso amia Juda enkuro nyinaa mu sɛ wonhye aduham ema anyame foforo na wohuru awurade n'agyanom Nyankopon no bo. Amen. Great. Nti aje yanhwe na afide de na Ahaz yi. Mini Bismarck me da wase. Me fa kwa nya so na me nchi atiefo. Hwe ohen Ahaz. Sene ayedi kan yasua no adisua atwamu no. Emie hu se Onyankopon ankasa no. Ka on de ne trim pone se ne manyina betwe omo afi omo akwambone ho na omo san aba ne nchen. Endi se wo hwe Israel fo na omuni Assyria fo kabo mu no kra na wo se na watu omofo chese de bia wosoma di fo mo mbom kokobo tu kokobo se be yanka on be san fo machi afiri o makwan bone wona nkomo do mo ho ato onu twede Yankopon so omo anye ena ekoba se omo di koba se nkomo kofa Juda so aka ho a hoye Ahaz enso so ye na adwen se ene wakobo odi wakobo Assyria fo nanka o matima eden atimi akon atia aman duya o maka o abomo eba nto yi na adisuano me ehu se ohen Ahaz Onyankopon ma na kwanya senka obetimi ede ne ho ato onu nyame no so but ehu nti no yehu se onu ankasa de ne ho to ne ho so ema no kopie se opemwa na o se the good news wa na ohonu man ne se Israel for no mbato ache so no na onyame ese won se na enu Ahaz kai no na onyame ache wo bo so obese won ba Assyria for no pa okọ nchen ede akopemwa no na omo so kura ehu chen omo kura no mbato ache so no enu nti Onyankopon eka kire ne se afa die yedie se bambo ne ndi usro se wo ma ne bese afa die me be ye ne gojogojo kura na afi atiwani so wow na adisua be ne Yesu afimu ha eto da bi o ha na Yesu adisua we ya na aja ye point fingers wo Israel for so ne point fingers obi so se onipa eduru ba bi o ha na o dan onipa famwa but adom e wo wiem se ne enyu be che o se wanim ni wachi wonchemu ni wonchemu nyina tua esoro na yese opije wani hwe sa ohi onyame ka kire ne se mpo opensenche ni krank wo misa no ba oye na dwen se no enyo nsencheni o enye nsencheni o misa Onyankopon nsencheni na je se wabo ne timpo so obe ne obe sa kami hu ye nka wo gidie na nka wo misa de a na yese ka wo Onyankopon di se onyame betima eden ako ama o se wo hwe Psalm 118 na okame bi se en se ye de ye ho to Onyankopon so mum chen onipa okay
Paul so kan said near Yehun and his one a tramu. Near Yehun no a and net now da. And the other be or ha near air bano, and this is a mere hope. But yen train and coupon. Ah, Yehun no, near Gidia Ewonimu. See, near Gidia Onimua, send a conu tia biano, Yamibakwame. Okay, Second Chronicles 2015. Okay, Semra. I am for me and Sabi, Eka Mubu, Nafi or Mukoti, easier for Swetia Nafi or He Jehoshaphat, who near Onyano. Was it or deep for the catcher and say, He or corn and Yamoko, nay radical. And I can say, Doma Mumu, yeah. Wow, and this okay 2020 now, Second Chronicle 2020 was say, Munja already Munyanko Pony, number D. Now, Mutin the deep was in number team, and the Yaya Chris of Fueno. Muma ye nyaru she mu onyamimu send ya bra no tie bia no onyame so obekwa great. On a more practical ye hwe adusua betimi asua free so okoye alliance on the politically no mumbe boa me na mentime nko na menje me man but at the end no wo hwe akenkan sam na afede na abosonsom was started of a sacrifice ma Syria for no abosom and afi niam bi afede enye okun no nko onya alliance so afede woni abosonsom so akonya alliance so je na ebetimi asua free sa agi I will say ehu a ema nipa gidie dwunu say edrum re bi na se wan fa ho anto Yakobon so sa na eba okay wo de ho to wa so so wo de wa ho to ho so de a ene ene a e de se ne antokwa be bare wo se kana obeka o se aje na obefa da boni pakro no wo ndwe ho biem kwan obefa so obeje wo na wo ye sa na to wo hen no okay afi na so hia mo afiri afoforo oh ba sa kwa no to Yakobon so ka me ma na kwankire great sa na tie yes me da se o senia Mr. Geya Kano edru ba bia when there are certain things which come in a very disguised means or bar on say senkaye koyechi yakohwe ade a King Ahaz eye na politically and nipa famu no he did right say aman bi be ko ahye me so ti say enei ye ka say ebia ya oman bi ewo ba bi ti say me van say Britain ene oman bi ti say Russia enya ntokwa na bia Britain asese ne ho anu hu se oh kon na ye kokono enya de ya metimi entimi ne America send your more any alliance no many America for ye alliance it has always been military that alliance it's na omuka bomu a wo se na France abeka ho na Germany abeka ho till in the end na be NATO and then your mom keka ho obo say in the political thing no it make sense it make sense pa but aha ye Kenya men krofo a onyame no wotimi ko eso chen any political alliance and it's say Sebio, Boris Johnson, a case yes alliance with Trump, and I say Joe Biden. Young Canada. Nase or no, ya only any spiritual insight, a named consequences, but on the new name, say, ye, who dainty a carbon wako. But on Nimuso, we are Trump will bet me a fast, because it's answered me, Bebo, my Yapu Yenti. I feel mentioned when Sat Abesheman, sir. But on Yamia will name that. Efri mfitiase no enim se ne ebe ni ebebe ni nti Isaiah kohia no ewo field we so wo no wo ba koranko wo no ba no ni meaning ni say a remnant shall return nti wo ne kwa ka say ka che ne say be quiet men don't do this because me ni so ebeba esa say wantie na wo ko yenti no onyame hu se nsinsanso no na enye political nsinsanso kwa ne beba na say oboa no ma ne ku wi a ne nsa hye nanum because on na abeko first of all say okay bribe no dey command no ofa free hen asori fee sika bitane no ma sika wo fi asori fee sondem wan fa free taxes mu okofa free asondem tight any gold wa asondem ye dey no ma ho no kofa de kutua ne ka therefore on sa kwose nanum enti se say dey ono agreement ayi say ene wo de ye be mu wasom ye nyame instead of unyame a unimu no because unyame no kura no obeboa wo a anka wa ma me ho that's right and this is what God wants to guard against e won ma ye nyina ye ho the moment ya one fa nyame kwan so unresolved situation no bia okwakoje mu afri bia no the alliance allegiance and I say and there will be conditions that is it and me be ba say
oh na say nka wanye ni say ya ene say enti onyame nso kire no say nka wanko hokora anka beden meye but it's answer wo ko honti no wo de animonyam no akoma no enti say spiritually no waton o minor man no physically no politically waton ama no agriculturally no omo na di wo so e kire waduane ya munni ne no ma enu ti yan hye ne so adofo no se nyankopon ka se me nye 1 a onim se 10 etoa so enti me nka nkire nyankopon se wo ye smart chain ne tu be ye 2 we say wo ye 2 a wo be ko 20 and that is the problem onyame person solve with us mo me fe ye ho nto ne so abribia ana me de kakra ka ho no na che se ohine ahas no se de achechire mu fo na di kan aka no waton ne ho ama bonsam te bonsam na edi ne sutumi enti sabre wo hye aduhwam ese ohene no na boa no na tese ne nyame a wagye ne free tite na gya no nyame ne de na waye den na ni afri ne so enti sabre aduhwam ene wo hye na wo so ko so ahuru nyame na eden ne si ye se ya ntwere no ho asem bio ewo enwomam enti kristofo muma ye fa ye ho nto ye nyame so yie na se ye gye ye nyame ni de ye nya ne mu ani da so ne anrehemu a ye nko bi ho enko bisade ene sabe ye nuanom a ye wo Ghana na se bi wa akra no de sika mane ye mfa nkosofo bi ho ye mfa nkokomfo bi ho wo breko a wubutu na wo sere awurade a ne a wo hwehwe bi a obeya ma wo na ye se de ye ho to bonsam so a no wa fa ye no mu ene de ohne ahas anka ye se wo hwe adu wo hye aduhwam manyame no abosom ena wo hye ma wo mu e de huru nyame. Great. And you know, very important. But I did for him say, "Yadisiana, yes, you know, the hard way. Acquire a thing, and that's acquire yes, thing the hard way part because triade in the hard way because now our official or political alliance. But I feel a more abe than senan the world net to Japan. Some say the you could you cram. But a very important because this is also social media or any of these social media platforms. Yeah, just say obie or fabi outside nyankopon bra na metimi ayese ama bra wo how wonya we say o peba o pe we say o pese wadwuma koso o pese just nima bebre e wo social media like twi a Christopher but insunsanso no wadwene say bia me konoma kwakope adwuma wo but at the end of the day no condition ne wonya de ho kwahya ase pe. But what do you say? The consequences of it. Near Feno, Ubenya say, Been great media dance, but you move from no or more and can't show. The question they say, Bismarck, near okay, no. I did be upon some day babyano or back so innocently. Yeah. In the face value, no, a look say a harmless and hardring. But Unyame asem Oka say yes, sir, a yes. Oka say no, a no. God never reduces his standard because of you. What I say, unyame ne standard no on reduce no because wo eye wuntia. Na mo pese nasem no ye gye ne se ane. Unyame ka se ya yenye ne se na yen try say if we go around it unyame say we need condition say we need say we dey enye bone because of wo ho amana koye say dey nke enye bone ofere ye nyame ni. These are things it has any is right for no yen so ye bi e bi na wo kan on social media no but yen trust nyame na yen som no konhum mu ene no kremu than say be cut corners because the moment you start cutting corners looking for alliance with Satan no onya chiwia obeyo say he has be anywhere utimiya very serious made that mwase pa ye nto aso afi de meba mama lu kan na wan kasa hwe saade mama Isaiah chapter 8 1-4 ohesem bi ewo ho ema anase Isaiah nyankopon ka che no say like onfa ne ba no na fe ne marital relations na warrior so asem eba mu ye nhwe adentina ekoba na sa na aden na nyankopon anasaza ya record sa eniema say wonsunsanso obi wo yadisia ya ye imwa enti kan Isaiah chapter 8 1-4 ne hwa de wo ho na awurade ka kire me say fa twerɛpono kɛseɛ na fa ɔdasani atwene dua atwere so sɛ ɛntɛm so asadeɛ ɛherɛ so efum na mema adansefo nokwafoɔ ɔsɔfo riri a ɛne yebreki a ɛba Sakaria adimi adanse na mekɔ wodifoɔ baa no ho na wonyinsan
na wɔwo ɔbabani na Awurade ka kyerɛ me sɛ frɛ ne din Mahelsa Hasbaz na abarimaa no ehunu agya anaa ɛna frɛ no ɔbɛsoa Damasco ahoɔden ne Samaria asadeɛ adi Asiria hene anim akɔ. Amen. Enti Mama Lu yɛhwɛ wo saa prophecy we nso no yehu no san ɛwɔ adusua a yɛsua yi. Yo, Rabbi's back me that say. Say dia asi ɛkorɔ no. Wohwɛ a nneɛma a ɛbɛsisie no ne nyame afa so ayi akyerɛ ne nko adifo. That's right. Yɛdan yɛ ni kɔhwɛ odifo a wɔka sɛ ɔnkɔ ware dwamammɔni a wɔkɔkɔ ware no na wɔde kyerɛ Israelfoɔ sɛ deɛ wɔn afom no na wɔsɛ edin no a edin na ɛwɔ edin mu wɔde din egyina hɔ ɛma bibi titu sɛ nyame ɛne ne ma ɛkasa sɛ wɔka so ɔbɛwo babani ɔbɛto ne din Emmanuel asɛ ne so nyame ɛne yɛ wɔ hɔ a yɛn nyinaa gye tum sɛ Yesu Kristo ana wɔbɛba ɛho asɛm ɛna na wɔka na odifo Isaiah bɛyi a wɔtɔ so mmienu ne din a wɔde maa no no de odidi anim maa yɛ no koraa na ɛsere kɛkɛ wɔsɛ sɛ wo ne saa abɔfra yi bɔbɔ na wobɛbɔ ne din edin no na mebɛbɔ no Mahel Shahar Hashbash. Yes. Faboro no bra na sa abrebo na akoto baabi dada. Na edin no nkyase no ɛware sene sampo. Entem so. Asade ehere ɛsofom. No de kyerɛ ɛkwan a ɔmo bɛfa so abɛfom ɔmo afa. Ɔkon no ɔmo kon no Asiriafoɔ no ɛbɛkɔ. Na aha no sɛdeɛ meka yɛ na yɛ mede paa no wɔse ntɛm so ɛherɛ so asadeɛ so wɔse enu sabɔfra no enyini mpo na wontimi mmɔ ne papa na sɛ ne maame din no na saa nkɔmhyɛ yi a wɔhyehyɛ yi no na asi dadadadada enti na nyame ɛde kyerɛ wɔ mo biribi a ɛbɛba ɛne deɛ sɛdeɛ onua Hansen ka yɛ no emprempre yi a deɛ ne wɔ hɔ ɛne nea na ɛbɛba na wohwɛ a sɛdeɛ abakɔsɛm no kɔ no ɛyɛ hare so a kyɛsɛ na wɔn mu nyinaa mpo ɛyɛ wɔn nwanwa na saa edin no na sekyerɛ no saa na nyame pɛ sɛ ɔma Isaiah ɛde hyɛ nkɔm kyerɛ ne maamufoɔ no na wɔsɛ nkɔm no ɔhyɛ no anim no so. Great. Me da ase pa em sɛ Mama Lu ayɛ adeɛ wato bo nso akyerɛkyerɛ yɛ mu. Mama wato aso na Mama Elder Hansen aba mu ɛwɔ ha sɛ Isaiah ɛka bibi wɔ hɔnom na ɔka fearing of God na yahwɛ saa idea na wɔde to hɔnom Isaiah chapter 8 11 to 15 no yɛnhwɛ asɛm a na Isaiah ɛka no wɔ hɔ na yɛnhwɛ sɛ ebitimi akyerɛ bibi ase kakra ɛwɔ hɔnom a Isaiah chapter 8 11 to 15 no. Na sɛ na Awurade nsa denden ka kyerɛ me na wɔde tea me sɛ menante ɔman yi kwan so sɛ momfrɛ adeɛ a ɔman no frɛ no etire so pam no nyinaa sɛ etire so pam na deɛ wɔsuro nso monsuro na mo akoma entu asafo Awurade no ɔno na monye no kronkron na ɔno na ɔnyɛ musuro ene mo akomatuo. Amen. Opini Hansen yɛnhwɛ ahase no nyame suro no saa idea no yɛbɛkyerɛ asesɛn na afei sɛ wɔhwɛ 1 John 14 1 John chapter 4 verse 18 no so a there is another deɛ bi wɔ hɔ no ma yɛde bɛtoto ho na yɛahwɛ sɛnea wobɛsi akyerɛ nti sɛ Mama Lu wobɛtumi akan 1 John chapter 4 verse 8 na yɛnhwɛ na afei yɛn clarify nneɛma bi ɛwɔ ɛfa saa suro adeɛ ɛyi ho 1 John Yohane nwoma edi kan etire 9 yimu du enwɔtwe ɛno 1 John chapter 4 verse 18 no sɛnea ɔka no wɔ hɔnom no. Okay, Yohane nwoma edi kan etiri 9 enchichemu edu enwɔtwe moma yentie onyame asɛm ehu eni edomu na mmom ɔdɔ a edi mu no epam ehu. Very good. Efiri sɛ ehu ne asotwe na enam na de wosuro enu enwie epɛyɛ ewo odomu. Great. Amen. Ma pese ya kan we dia kan Isaiah dia no because me pese Hansen ekyere saa ehu asema ye kan because I say no say ehu eni odomu I say so Isaiah so kyere say yensuro onyankopon. Enti no
opening hands send a bit stress and never wear contradicting him as a saying. Oh, there be and contradicting him. Nedika, no, you're free to be semantics, choice of words. Yede and sem echere no memo. Inti language no a tete language na yede kro Isaiah ni Old Testament no. One of them Aramaic. Na Aramaic kasemu no na ye wo concepts bebree ma itimede kire ade bi mu. Nti se omo kire ade no na se modern language no kire mu a na oyusu ne sa. Nti the word fear no ewo mu nkirase bebree na in fact say categories mienu. The first fear memfamre ye de enum ne na First John e ka ho asem. Eno na akan kasa mu no na twi kasa mu no yetimi ka ne ehun. Now ehun there is out. Christo ni the word ehun no shouldn't come in at all. Because of see ehun for kura ntimi nko heavens. If you say ehun the or how be breba and fear is not in love. Nti no na First John ho no ka odo ho asem. O say odo the ehun nim. So we know with ehun me do be meboa no but me san suru say e bi a chire no but the word fear no another word that you bet me dia man so ya cheche mu bebre de bia but what we call reverence total dependency fear sa word no anti nyame de no wo say Isaiah ene oman no nsuro no enye ehu say ye hu na ye hu popo say ye ntimi nko na nchen nemo we have something we call say ye hu ade na ahodwire say okay Isaiah chapter 6 or say na afia Uzia ewu ye no me hu awurade say ote na so dan mu na ntade yuyu na wisi asha so dan mu ma na me suroi say hu no enye sa suro no enye suro say enti ontimi nko awurade nchen yo the reverence ohun enti o kan say menue awurade pa no mahu ni na me yeti say obi kura mawu that is that reverence no enti awurade fear no say emfa ma no reverence adibuo e kire say onyame kron oye kronkron obi a wote ho a cherubims no omo entaban ye nsia yentimi kura hwe nanim omo di mienu kata omo ani di mienu kata omo na ase di mienu tu because they can't expose themselves to his holiness sa obi no say ye mra nanim no eti ye de obuo ni die efata no emfata abode na sa ehun na no wo kan ho asem wo ha no I said the next question na be say and say normal additional the mind person me here no ba say normal ben na yen yesuro ewiase ensuro na normal ben na wiase suro any kwansi yesuro and there are so many of them the kind of First John the my suro in terms of love onyame se ye no unconditionally agape love we are seeing do wa na nani tete ho because odwen say odo bia wo de do nipa wan hwe yi kura no a oba be di udem ana obedi obeye odom enti no I say the obenya firi wo ho enti na odo wo but sa ehu no eni emu or say don't love in fear but love in boldness say Jesus Christ no ebi nso ene say Niena Isaiah ka conspiracy no. When Isaiah was telling the people, say onyame say mamu nkoya alliance. Muntwen no. Nipa ni nyina say we are conspiracy against us. Okay. That is what happened. Yes. And nipa no response omo de ma Isaiah and say, why are you conspiring against us? Who say we ye na yetena ho din ma ye nyehwe na omo meto nhye yeso nko ye nyesa. Eti when God was telling them something, they called it conspiracy. Eti okachira Isaiah say hwe na wo one fre wo conspiracy no say me de no bi na mbom no wo tie me ewrade na me mfa wo so enyi oman no nten enti asem a okan ya na de wo ho no e kire say ewiase sometimes so normal musuro no ebi enso ene say ote ho na say ye normal twa no ho ahia na coronavirus nti onyan lusu na dwuma kora no a bo se na ne kotodwe mu po every say what is a new aviation service no we losing a guma any SME me wo BA
na say obi wo Virgin Atlantic Virgin for no lose omo adwuma o ti bi ya na ne ho so but wo ye Kristoni a onyame se mebo adwuma ho ban sa ko malaka ya o se na me odidifo no emefa wadwuma emehye wajapade enti we don't fear another fear ni ewuo ewiasefo no esuro wuo when death is coming they want to find any means to protect themselves. Omuyi nyame si nchen ba yen so de o se owuo kra ye memfa so if you know say woni onyame ntamu ya we don't fear death but we know say ye koda twen owu so really a da chivi ni ye betena se afebo but no ma bi so ho a ewiase nsuro a ese yesuro ene de bone the world does not fear sin but o se bone ye kanka o Kristo ni ensese wo de wo ko ho kra. This is sign of the things that we can share. And the fear, a free a humu no, or see a free home. Then fear, a onyami suro no. Proverbs chapter 1 verse 7. Or see the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Yeah. And knowledge comes in that. Say yebenya nimdie efiri onyame ho. Enti yensuro obonsam suro ni bi. Na mu yensuro awrade e wo ni buo ni die emu. Amen. Amen. Ada Hansen why are there wa church adisia ni nyina mu me da ase pa nyame enhwafe yan hwe na yen fan sorry yen adisia and so Isaiah chapter 8 verse 16 to 22 no oka asem bi wo yan hwe sa asem wi sign na yede betoto de Ahaz so eyeye Isaiah chapter 8 16 to 22 Mama Luisa why crowd wa yen hwe na fe yen fan sorry edition so ade ye crowd na yisa asem ya no ma chechre adanse no so nkyerɛkyerɛ no ano masuafo mu na metwen awurade a oyi nani ehinta Yakob fie no na mani eda no so hwɛ mini me ma awurade ama me se yenye nsankyerɛne ene anwanwade wo Israel mu no efiri asafo awurade a wɔte Sion bepo so no na se wɔka kyerɛ mo se mumisa asamanfrɛfo ene adunsisifo a wɔde enuoma esu ene esutuo ekasa no a enye oman no enyankopon na sese obisa ne hwade ewufo ho na womisa ade ema atiasefo woni mrani adanse no achi se wanka ne sede asem no tie ene ade erenchin won amen yes aje yenhwe sa ade yo mama nse man lu na on kan 1 Corinthians no come 10:20 no na hands emra will be so question na okay 1 Corinthians chapter 10 no verse 20 no yeah 1 Corinthians chapter 10 verse 20 and aje wo behwe sa ade we Ahaz de oyeye na fi wahwe no individual yanso okwan ben so and sometimes ye fan ye hu sa tibia yi mo enti no ye nhwe se mama luwa ye kraro 1 Corinthians chapter 10 verse 20 no verse 20 Korinto fo ngoma edikan etiridu entichemu adue no dabi na mo mese afode a wobo no woboma ahonhomone na nye onyankopon na mempese mo ne ahonhomone enya ayonkodie amen se yasua yaka bibiri afa woyen Ahaz ho ehu se emra wohen no ko ahokyere mu na onyame fa kwenese bi so beyi atamfo no fi ho no afi de na abosomsom ana se afodeba a obo nyina no na oboma abosomhuhu ema yehu se onyankopon epo kokose sa abosom no ema ne babia emfa ne ho nto no so sene a ma akenkan ma ye no ema yehu se Ahaz de na wotoso nyina no ekodi sa abosom mu enunti no na for the ball ne nasie se aka nasie sori nyina esom nyina no ekoma abosom no sa ena onyankopon eyeka se obi biara ubosa for the ball no ma abosom no enye onu nyame ena wosom no na momu no wosom abode eno oboye kokose ye nso no wosinti no se wohwe senia oka ya wose sene adifo no ene mra no asemse no se wanka ne pepepe sene mra no tia na enye den emfiri erade enti no ete se onyame asembia waka no ene eti de adwuma ene atradifo bebre ena aba
obi biara so na wɔte sɛ na nyame sie nie sɛ na nyame sie nie so ne ɔmo ka ne nyinaa no efiri awurade hɔ ana deɛ na yɛsi yɛyɛ na yɛtimi ne toto ho ne ehu sɛ ne ɔmo yɛ ne efiri awurade hɔ nsi efiri awurade hɔ ɛyɛ sɛ yɛde toto twɔsɛm ne yɛwɛ sɛ nyame aka no ɛno na yɛdi so ana na mmom sɛ yɛkɔba sɛ nyɛ saa na sɛ ndeɛ ne yɛyɛ nyinaa no yɛyɛ ɛde hyɛ onipa bi animonyam yɛyɛ ɛde hyɛ busum bi animonyam deɛ ne yɛhu sɛ onyame sɛ wɔn pɛ na nea ɔka ha no sɛ Ahas ɛnam sɛ wɔamfa ne ho nyame so ankosi awie yɛ nti no mama Ludi kan sɛ mmerɛ a owu yɛ mpo no yɛnsie no wɔ ahemfie baabi a yɛsiesie no ɛma sɛ wɔde ne toto ɔhen Sɔɔl ho sɛ sɛnea Sɔɔl yɛ siti ayɛyɛ asoɔden na ɛno nti onyame po no saa na ɔpo ɔhen Ahas so ɛnɛ kɔma yɛn nso so sɛ yɛ wafrɛ yɛn de ayɛ ne ma yi yɛwɔ akwanya ɔbɔ yɛn kɔkɔde biara sɛ yɛamfa yɛn ho anto ne ho so yɛamfa yɛn ho anto ne so na sɛ yɛfa yɛ akwan so ɛyɛ na yɛpɛ na afei deɛ yɛfii sɛ ɛnna ɛbɛtumi aboa yɛ a onyame ɔnyɛ ɔnka yɛ hwee na mmom no yɛhu sɛ akatua yɛwɔ hɔ ama yɛ no ɛyɛ wo sɛ yɛ great mede kakra ka ho no ɔhu sɛ wohwɛ Isaia nwoma no mu nyinaa ɛyɛ nyame bi a ne man afom afiri n'akyi ɛna wɔfrɛ wɔn sɛ wɔn nyɛ deɛ bɛyi wɔn nsan mmra ne nkyɛn na sɛnea ɔsika no wɔn anka ɔpɛ sɛ ne mma ɛde ne wɔn ho ɛto no soɔ nanso wɔn fom kwaa no a anigye sɛm a wɔn ne sɛ ɛyɛ ana nkaeɛ bi wɔ hɔ remnant bi wɔ hɔ a wɔn deɛ wɔn de wɔn ho yɛ deɛ bɛyi wɔn de wɔn ho to awurade so nti wɔ so wɔn bɛfa torɔnyɛ nkyɛnsɛm mu wɔn bɛfa ɔhaw ne amanneɛ mu nanso wɔda so wɔ nkaeɛ bi a ɔbɛsan ɛde wɔn nomum no asan aba fie ɛna ɛno ɔde toto me no mmienu ho yɛda so ɛyɛ bɔne no nyame egu so a wɔrehwehwɛ yɛn yɛfom kwan a ogu so a wɔrefrɛ yɛn na bere biara sɛdeɛ Yohane nwoma edi kan ti baako nkyekyɛmu nkron na ɛyɛ me dɛbrɛ ɔtɔ sɛ yɛka yɛn mfom so kyerɛ no a ɔyɛ ɔtene ne nokwafoɔ so ɔde yɛn mfom so bɛkyɛ yɛn na watew yɛn ho afiri ne ɛntene nyinaa ho enti nnɛ ɛma Kristofoɔ yɛde yɛn ho toto Israelfoɔ no a mprɛ dodo a yɛfom no ne nyame egu so ɛfrɛ yɛn na yɛka kyerɛ no nso a nokwasɛm sɛ ɔde bɛkyɛ yɛn nti Isaia nwoma no ɔma yɛhunu sɛ deɛ ɛdi mu kɛseɛ paa ne ɔman a wɔfom onyame akyi na wɔkɔdi abosom huhu akyi wɔne abosom ɛyɛ ahemfo ɛyɛ alliance na ne nyinaa no wɔda so wɔ nkaeɛ bi wɔ mu a wɔn de wɔn ho ato do so a ɔbɛsan ɛde wɔn nomum n'aba saa na yɛn nso yɛfom ne yɛsrɛ no a wɔde bɛkyɛ yɛn na wasan atwe yɛn abata ne nkyɛn. Okay, amen. Me that's it. My last word, Nessa. All right. So wohwɛ baabi a ɛde yɛn kɔ wie yɛ a ɔka asɛm bi ɔsi gloom of the ungrateful living dead. Yes. Sɛ obi a ɔyɛ te ase awuo no a wɔamfa animonyam ama nyame no biribi a ɛto no biara no ɛyɛ a na ɛyɛ wɔ haw so wampɛ Samuel asɛm wantie mmerɛ a wɔte aseɛ no ɔwuiɛ no ɔkɔ samanfrɛfoɔ nkyɛn sɛ afei deɛ ɔkɔpɛ Saul a wawu anumu asɛm ɛso na ɛyɛ evil angels ɛna ɔmo yi ne ho Ahas wampɛ Isaiah anumu asɛm antie no ɛhwan hɔ na ɔkɔɔyɛ samanfrɛfoɔ nkyɛn ɔkɔpɛ awufoɔ. If you don't listen to God whilst you are living or the prophet is living, you will always go to look for something whilst they were dead. It doesn't matter when you bibi wo mu a ope wo bibi ahwe. So when tie nyame a utie bronsam, there is no middle grounds. Enti no osha say no say so adanse na no nafa esile say yanka no say muni sa adanse na waso ano no echi say yanka no say ne tie a ene na han bi ani mu ebi mu sa de renchen onye it was a wrong translation but you see there is no light in them. Say one nya ne sa na che say han bi ani mu adofo no ene Mr. J kan no ne yebetimi de atoto mu say onyame de nie na obonsam de nie no the written word asɛm a yɛatwerɛ to ma obi a na ada sɛ Bible no koraa no abrɔfo bi na atwerɛ to hɔ ɛna ɔmo yɛ ni sei ɛyɛ onyame anu mu asɛm ɔsɛ mu ni adanseɛ no ɛne mmara n'akyi sɛ wanka ne sɛnea yɛatwerɛ no no a ɛkyerɛ sɛ hann biara ɛni wɔ mu enti di adanse kronkron n'akyi na onyame
ebeboa am wadi nkunim. Otherwise, you will go and listen to the dead, which is also from Satan. Okay. Meda moase moya de pa agidifo mo nso meda moase se moyen ason na mo ne yen ayesa adisuan etoso enan na ye de abro ye hu Ahaz se wani onyankopon asam so no babie edine kopie ye wonso ebia na wonam Ahaz na ne situation ne tibia ni mu or how bebre dangers niema bebre na ekutia wo obi twon se mu nko hu adan mu ne sonson bia na se mu fam hu nko hye sonson bi mu na o kana ye cortism emwa wo conditions sha ase obi tua ne the hard way se ne na Ahaz nso wo tua na ewo hard way no so mo yen twen se ne aze ye kana ye quiet onyankopon dem wa free baby ade bebre onyankopon enhiramo next week addition no so in fact we you hu free mu a and then kakota we ne ya nya addition no krompo na eye ose asumdwe hene no monyamfo no hwan ho asem na o kan eno na next week ye de bebre onyankopon enhiramo na me nkate anie na je enhira so emaye ye da wase tweri apon ye sha addition ya se ye de udin na sha ase mre ya ye de aba na wie so ye koso esere wo se hu ye mobo na ne a se ke ye ka ye ntimi anka nya hu konkono mo aye na wo fa nom ye na ajade fo adisua ya ba ye nchen so no ma ya tun sakra ma pan konkwa jimu na so pio no nyama ye nyi wani madum wo Yesu udi mu nti amen amen.